Hesekiel ti nsia. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, fa w'ani kyerɛ Israel mmepɔ, na hyɛ nkɔm kyerɛ wɔn, na ka sɛ, 'Mo Israel mmepɔ, muntie Awurade Nyankopɔn asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ mmepɔ ne nkokoɔ, nsubɔnhwa ne mmɔnhwa nie. Hwɛ, mede nkrantɛ mereba mo so mabɛsɛe mo sorɔnsorɔmmea, na mo afɔrebukyia adane afõ, na wɔabubu mo wia adum no, na mama mo atɔfoɔ agugu mo abosom ahoni anim, na mede Israelfoɔ afunu magu wɔn abosom anim, na mabɔ mo nnompe apete mo afɔrebukyia ho ahyia. Mo tenabea nyinaa nkuro bɛdane amamfõ, na sorɔnsorɔmmea no bɛdane ahodwirideɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo afɔrebukyia adane afõ ne ahodwirideɛ, na wɔabubu mo abosom ahoni asɛe no, na wɔatwitwa mo wia adum, na wɔagu mo nneyɔe no. Na atɔfoɔ bɛhwehwe ase mo mu, na moahunu sɛ mene Awurade. Nanso mɛgya mo ebinom a wɔbɛfiri nkrantɛ ano aka, amanaman mu, berɛ a wɔbɛbɔ mo apete nsase soɔ no. Na mo mu nnipa a wɔbɛfiri mu afiri no bɛkae me, amanaman a wɔafa wɔn nnommum kɔ hɔ no mu, sɛ mabubu wɔn adwamammɔ akoma a atwe afiri me ho ne wɔn ani a ɛdi wɔn abosom akyiri adwamammɔ mu no. Na wɔn ara wɔn ho bɛyɛ wɔn nwunu, nnebɔne a wɔayɛ, wɔn akyiwadeɛ nyinaa mu no ho, na wɔbɛhunu sɛ mene Awurade. Ɛnyɛ ɔkwa na maka sɛ mɛyɛ wɔn bɔne yi. Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie. Bɔ wo nsam, na fa wo nan pempem fam, na ka sɛ, 'Ao Israel fie akyiwadeɛ bɔne nyinaa nti wonnue, sɛ wɔbɛtotɔ nkrantɛ ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano! Deɛ wɔwɔ akyirikyiri bɛwu owuyadeɛ ano, na deɛ wɔbɛn nso bɛtɔ nkrantɛ ano, na deɛ waka ne deɛ wɔakora no no bɛwu ɛkɔm ano, na m'anibereɛ bɛwie wɔn so, na mobɛhunu sɛ mene Awurade. Sɛ wɔn atɔfoɔ bɛdeda wɔn abosom ahoni ntam atwa wɔn afɔrebukyia ho ahyia, nkokoɔ a ɛkorɔn nyinaa so ne mmepɔ atifi nyinaa ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase ne adum akusukusuu nyinaa ase, deɛ wɔhye hɔ aduhwam ma wɔn abosom ahoni nyinaa no. Na mɛtene me nsa atia wɔn, na mɛyɛ asase no afõ ne ahodwirideɛ asene Ribla serɛ so, wɔn tenabea nyinaa mu, na wɔahunu sɛ mene Awurade.